Shirani dim kum kum,
in this land. Wise shall live in this grace. I love you too much. I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I'll go in up when I do for chop low. I'll go in up when I do happy, oh. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to him and say, boy, make my happy, oh. Let's go. It's what I do. Yeah. What do you do? Me, I do me, oh, mama, God. Yeah. Me, do you know me, the price of every only fool. Me, do you know me, Linda? So, baby, guess you. You're my fool, but me, but I pass on. Yeah. What do you do? Me, I got me, oh. Yeah. She ran away to me, oh. Why am your fool, bro? Oh, man, he just shot me, my, oh, yeah. He don't make me read, oh, I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I'll go in up when I do for chop low. I'll go in up when I do happy, oh. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to him and say, boy, make my happy, oh. I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I say, Papa, God don't find me here, we know. Oh, you don't make me here, we know. I'll go in up when I do for chop low. I'll go in up when I do happy, oh. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to him and say, God, make my happy, Yenda oh. Bobby Assi and I'll pray. I will Uncle Homo Bronin Adum. Or they Adum yen set and then so ye share a war, ye do my day so a year ambassadors hour. Yep, the soft penny, Reverend Moses Sade, my son. Or no, and or that Safiano, now only in a D side you may. Now and there, Papa, Etienne Chicacra, now was my answer. Young fat when you are some and more now so. And that day so said ye yen down, you may dear no a waff will be and a boy in my ye did you may dear about that. And then tea ye be and temptance or ye be call your waff in China, you know, I could drink it at home. Near the kind one a boy so ya snake say a year Hans York Estate Limited. Walker, Swa, Calabule Junction, Calabule, while Star Oil and Chain Wana, Sa Ejumakui Walk. War and Sassy Papa. You say Ghana ha, yen Sassy, on some, and the new Cotas as a grandpa now, Usu, now so Ejumakua, Yaji Watum, na we no kwafo. Na se wo pasa asibritia uba wo nchen on sabeka bi na wetimesi udanya baby papa ta ama waso so adwo na number ye fra ye je won so yen sabeka won 0243 708485 0243 708485 ofre sajumaku ya baby awo bia no oba nsabeka wasase na otimatna so afei so there etosu biu eye Sarabov Hotel woman so ewo kaswa nyanya road se ope baby papa da ajojo ho edi uduma bia opese wodi a oba oben se adwumakuo yi a Sarabov Hotel on betumi ayomwa
Also numbers are offer Sabeka 0242 222275 0242 222275 sa jumaku from we bia obenya baabi ada adwojo ho ama aboawo me to so bio Christ ambassador asafo no ankasa nso Christ ambassadors asafo no ewo kwashibu rect academy area ho na asafo yi ewo so ope baabi abompaye ope baabi atie onyame asem ope baabi atie afutuo yode kwa aware yem yode ye gba obra oton sa ofre sa number sia yesofu pani papa beje wo so na odobefa afutuo mu abompaye ama wakwankyere ama wonuma nyina ayeye number papa je so 0246 235676 number ofra papa beje so 0246 235676 na osofpania oda asafi anono Christ Ambassador Church International won so ana eboa ama adwumadie yede ba wakọ nti na no pay no se ne nyame adom wofie na wa adwum na se wafa wo phone na wo hwe wo so no ye nyina yemfa komakro enwura onyame asemu na ena no pay so no me a urade na me so de onyame asemba ye friend of set of being me work Christ Ambassador Church na me work Kaswa branch then so me ba no me ne minia ba ko na ba ye Reverend Desmond also for Desmond ono so no hwe abrekuma ono so di juma ewo ho nene papa ntumi amba na wasoma yesi yemfa onyame asem emre nti efese obeka me ho na enyina di akomakoro abom ati onyame asem eti bacho yensi twase na ye mompai also from bacho fa ye ko mpai bacho ye bompai ono kwafo ne awurade amen ade nyina mu no osiemfa na asema ho yada wase anopai so ma yakwanya se ye ne oma enche wasem anopai masre se ba bibiara obi biara etie ye emprempre yi fa wo awurade basa eto na koma so ewo Yesu Kristo de ne mu masre wo awurade se ebra wasem eba wo manfo nchen na wasem so eyi nnesoa ne nkonua efiri wo maso na wasem so eyi ohaw ne amane efiri wo maso so obi yare a asem ye kire no onya yaresa onya fahodie ne oje ema won kra yesi Satan dwumadie ene ne hyehye nyina anokwan papa ma wasem so ne na wutumi no ahoden so ehye ho ani monyam anopai ewo ma abrabo so ewo den Jesus nti amen amen so fu nyame nhyira na ena no pai ye dwumadie nse de ye papa ne ye hya se ewo enkwagye emu ne edikan ye fa enkwagye as salvation the assurance of salvation ana ye nemu ye ne ba bedu the Bible ye twere kronkron eno na ye papa ena so ekyekye yen na the Bible no fa ba bia ene ye duru eye prayer said the papa akyekye yen na yate ase ba bedu no ene ye ko ene topic no eye prayer ye pese ye hwe empaibo kra no eye de yen empaibo ene ade aye nyina yete wo Kristosun empaibo me kompaibo mama ye mompaye empaibo aba be ye adinya kese ama Kristofo na wana enim na wonte ase no so hunu se eyo haw na ene awurade Yesu na mnetumi so be ma yate empaibo no ase na ba bia ye wo bia no yetumi so de empaibo no aye adwuma amen na ye onyame asem o yegina so texa yegina so Jeremiah 33 verse number 3 eno na ye text na yegina so na ye de edi dwuma no na ewia ne yamba ye memory verse no enti also from bacho ma yenko me bacho making kan asante twi no odifo Yeremia ngoma no eti aye aduasa miensa ne nsensan ya eye miensa no watchro se freme na meje wo so na makan wo nsem akese ne nioma ehunta a wo huniye amen amen
send your Bible. I say, frame me. Na meje wo so. Frame me. Na meje wo so. Na meka wo nsem akese a ehinta a wonya huyi. Amen. Enti yemra yen memory verse ne so John chapter 16 verse 24. John 16:24. Ye kasafa empaibo ho. Ye beba be hwe introduction no. Na ya to aso. Eti John chapter 16 verse 24. So for him. Yohane asempa. Etia eye dunsia ne nsensan ya eye aduonu enan no. Edi beduru sese de. O se edi bedu sese de. Monsre biribi me dimu. Monsre na mubenya na mo enije awie mu peye. Amen. Amen. O se edi bedu sese de yi a otie mi no. Bible say won sre biribi omidim na mo me ma wo kwan say sre bisa na ubisa ewade beye anaso ubisa won sabeka na se ye hu se mpaebo no eyade a ye ni obi na edi eye saade prayer enti ye beba behwe the meaning of prayer na yenhwe introduction. Prayer is talking with God. We may do this through our thought of word. There are many different kind of prayers. Sometimes when we pray, we praise and we thank God for all He has done for us. To other times we pray and ask Him for what we need. 3. As we pray, we give. As we pray, He will give us strength to face problems and the power to live. And 4, as He wants us to live, every Christian must be instructed on prayer. The 12 come to Jesus saying, Lord, teach us to pray, as John taught his disciple. Amen. Yehwe ye introduction mu a yehunu say Yesu ekire na suafo empaibo. Enu nti empaibo ye ade a ye ni onyankopon enkitahudie. So another way say prayer is a communication between man and God. Onipa ene onyankopon tem ana sankitahudie no ekoso. Ana o chese empaibo no bi wo ho a eya ye onyankopon aye ewo de waye eho Bible no bi won so a ye bisa ye hiade ewo ne nchen wiso a ye bompa ya ohaw ne amane ahoro a ededa ye so no ye bompa ye sra hoden fi onyankopon ho se ne beya ye betumi enya hoden de ahia ohaw ahoro bi a eba na se de eye da homo kristo ni bia se wo bompa ye no saa na Yesu kire na suafo na Yohane nso ekire na suafo no nso empaibo ene na saa de a na se empaibo no eya de nya kese ma obi bia ade biara a onipa eye no se wo benya bibi wa brabom wa wo nya meso betime asipia wo ehia se wo de empaibo eye wadwuma eti empaibo prayer is good empaibo eye obi biara ojidi ni biara a wodom paibo no de ne ho hye empaibo mu no onyankopon yiri firi osoro hawo no bebre mu because Yesu ka se mo mpaye na ma nko so pem je say so nipa no jai mpaibo a so gane betumi aba enti empaibo ya de a yen text ye 5 o se frɛ me hia dem na meje wo so ti bere bi a ehia bra eye enti wo bɛka se bi empaibo no bere ben bra ehia me nko ana na bi abere bi a because empaibo no ye se wo da onyame ase se wo ka wahia de akere Awurade se uni onyankopon edi nkomo enti empaibo eyade a esese ye nyina eda ho ma ye nyina sese ye ni onyankopon di hu nkomo. Amen. Na yenhwe yemra point number 1 no ewo ye nwoma nimu no ebisa say why should we pray? Why should we pray? Anopai adenti kura na sese me yogidi ni bompai na me sorry nantin kasa bibi na me sorry na me nam da bi o se adenti na sese ye bompai.
Lucas empane ti dum 20 chem a edi kan ye nti o nyame asem eba cho ye kenkan Lucas empa ti dum 20 ne sesan ye baako no na obu won ba bi de kire se etwa se onipa bo mpa ye da omre ho amen amen wose etwa na obu won ba de kire se etwa se onipa bo mpa ye da a omre ho nti empaibo no de nti ne se bo mpa ye etwa se eye onyankopon asem na aka se etwa se wo ne me ye bo mpa ye de tenti ne tietia enti wo yo nipa nko a wo asase su nko a de a wote asene de Bible say etwa se onipa bo mpa ye da a wo mre Yesu beka ono a wo yo nyame no oba asase so nyame no ebedi ni djuma no ono krampo no chese etwa se onipa bo mpaye ye be Yesu abrabomu na setena mu ne na kwantu adwuma obeye wasase so a empaibo ene ade a ebo ama otimi wie nti Yesu hyase empaibom ano de ko wie empaibom ehunu se o sha ase from the subomu no o sere wo nyankopon di ni kan wo na adwuma wo ye nyina afei fi wo no o be wie na adwuma no so okopo sere eja so betumi a kamane we kwa de yifiri bi so ni nyina ya mpaibo ahonya ne tebia ko mu nti no ne twa se obom mpaye Yesu no be yan kwaso de to se etwa se wo nipa bom mpaye da omre eno nti yenso ye gidifo a ye ne no ekro no etwa se yenso ye de mpaibo eka ye because prayer becomes the lifestyle esa se ebeye ya brabo no efa ba bi e ka ho yintumi yimfrim se ne ena eka ye ho edidi eka ye ho inkita hodi e bibia ye so anopa obeye we no empaibo esa se eno so be part of our life amen yenken kan 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 Thessalonica ngoma edin kan itinum ne nsesan ya eye edunson no munyai empaibo da ose munyai empaibo da tietia ma enyai empaibo da oni hwan na ekasa eye ogidi ni bia ni onipa bia o wasase so se wogidi se onyankopon ne bo wo wogidi se Yesu Kristo ni wuwura ede a ose de ma enyai empaibo da enti osori anopa empaibo wo ewia ha kosi na na kosi adekye empaibo ose ma enyai empaibo because o can Luke 18:1 say wo bu won be de kire se twa se onipa bo mpa ye da enti san onyame asem yenu yi ebobura ekabom kire yen se o se da se otwa se nipa bom pa ye da o mede ho ena we o se mamu nyai that means say anopa to aso awia to aso anunu to aso anajo to aso enti ene na adwuma kese o se da ye bom pa ye da ye mede ho enti to bi so bom pa ye mabre na for na o split na France ba yan ko bon price so for na send and dey mabro ampa Bible also say mbre ho nti ye be ye den na ye twumi abompa ye da wo bra ye mbre ho because onyame asem hye ye empaibom nti sa bre no se ye kodin komo ye no nyankopon kodin kita ho ana ye konya ho ya de asama kire nti empaibom no gu ahodo eti ye na sese ye hwese ogidi ni bia na to hwese bere wei meni onyankopon odin kita ho afa me hawo ho ebere wei me kama hi asem ebere wei sei eye bra me da wonyame ase because Yesu ya de hunu ngo se ebi wo ho a ye da wonyame ase mpaibo no da fo ho da wonyame ase ma ho saso yi wonyame aye eka onyankopon kesi do ni na eye mpaibo ye be ba be hwe mpaibo ahodo ko esese yebo na yenko Matthew chapter 26 verse 41 Matthew asempa eti aduonu nsia ne nsensa ye aduanan baako no mo wen na mo mpae na mo anko sohwemu honhom pede nanso honam no eye mra honhom no pede nanso honam emre enam say empaibo no ye ade ye ye daa no we bi kan ya kire mu ama ya te ase say ye honam no de emre enti wu awutie mi ena no pa yi no onyame aka kire wo honam emre mampaibo ebeto biribi a wo honam no onye ntom se
ko pa no ko bompa ye da se ne onyame asem hye se ye bompa ye da no nanso ye be ye den onyame asem se ye mo ne da honam no so se ono so waye mbre enti wo be ye den na watimi di ne padua yi okra no so ti ni padua mu na okoye adwuma yi enti so honam no so waye mbra na honhon so se ye bompa ye da yi ene na ye be ye ne den etwa se onipa ye bompa ye enti na se ye hwe honam no na yetimi di honam ne so ente sa de honam no de wanya kan se o mre enti ogidi ni biara ne som wo honam mu biara no which means they want to fulfill this scripture because we be di honam na chi and never catch us wabre and then they mentumi akokora anye hwe but Bible no say etwa se onipa e bompa ye da etwa se wo bompa ye da enye se oh etobiri bi ana wabo wo se etwa se onipa bompa ye da omre ano see so say mamu nyan paibo da pray without ceasing enti anytime any hour esese onipa no e bompa ye enti why should we pray no e fa edi kan ye hunu say God command us to pray. Point number 1, God command us to pray. And this scripture no enyina kire yen say onyankopon na hye yen say ye dey ye bompa ye adenti ne se bompa e onyankopon asede na sede say ye bompa ye. It's a commandment of God. E ka say commandment enye ne me pe commandment ye ni obi a show obi na show say esesa wo ye enti wo sori anopa before obe free no onyankopon command ne say whether it's a prayer of thanksgiving or prayer of supplication, so what do here dear kwa him nina na mo the whole idea ni say o sorry an opanwa e yo share ma onyankopon na hye wo say bompai anopai o sorry maybe saw o sorry en o bompai o ko adwumam wo adwumam sisi a wo ye adwuma obi a wo nam kwan so ba bi a wo sisi a no esemwisa ne say se onyankopon hye yen se ye mompa ye da anopa mi so me bi sade yen se wo bompa ye ana wa bo but onya ye hunu point 1 se onyankopon na hye yen se ye bompa 2 God hears and answer our prayer. Why should we pray? The second part say God hear and answer our prayer. Onya if you say onyankopon tie na oye ye bi sade ema ye enti ye bi ade enti na se onyankopon ade enti na se ye bompa ye no de enti ese wo bompa ye de enti ese me bompa ye de enti eso popani anansa asore ba ese wo bompa ye ne se onyankopon etie ye mpaibo amen. Amen. Na eye no kore ye nhwe onyame asem e Psalm 65 verse number 2 David ajon to aduosia no mu ni sisan ya eye mienu no o mpaibo tiefo won chen na nipa nyina ba amen. O mpaibo tiefo won chen na nipa nyina eba hallelujah amen. Ena no pai tie afa to so mienu de o se onyankopon etie na oye abisade enti anopa no a wo sore ye no a wonim se onyankopon tie na oye abisade no Psalm 65 verse 2 na ka je say oh mpaipo tiefo onten na honam nyina eba na wo ba so a obeye den obeka was no mo hia de e kire wo se ne David ka say wade tie mi anopa na masiesie ma wo na me twa woni. So in David's side you know, if God is not ready for him, he is ready for God. Two things onyankopon de why ready say otie na even though won so why nhihye ama wo ho say obema onyankopon ate woni anopa bia ana say baabi bia wo bia because onyankopon etie empaibo na otie yen na oye ye bisade emaye enti anopa yi se wo bie wa no bo mpaye esre biribi ebisa biribi onyankopon watie wo. The positive side is onyankopon wa eden watie wo na ono ana obeye wabisade e de ama afen so na obeba kan se ene na se onyankopon betie mi nti
and as I said, born down. Bible said, and now I did by what they intend say, ye be some of dear several pa or tea. Ain't it? Oh, where Jack, our horn now so calling 10 down and down. No, what tea what near a moon, did say, oh, how over calling 10. Now, was always getting now calling all pam. Oh, call one found your feet, bit him up with your own few. Yes, I cry, and me jar what they call in channel, and so. But where dear, or say, oh, my body for, wait me say, what the dean be a two Yankopon yam pie ball, see for, hallelujah, amen. And no place was arguing, will say, oh, Yankopon yam pie ball, for. And the best show, my sorry, I saw him on a chain, say, do me, you know, say, no, me and son, no nine, no noon. I sorry, say, make them how could I answer, may call on Yankopon, no meaning no, I could be down because, or no, I know young pie, what you for. So will be selling Comandia, obey. Amen. Amen. Now, young Shay, point number 3. It is God appointed way for Christian to get their needs. Eye Onyankopon fa ade a wode asi ho kwan ba ko wode asi ho amaye nse eno ne agidi for befa so enya gon abisade ana ase won hiade enti it takes only prayer so for sempan bo na ama ogidi ni wabisade no nye den emma because we dey kan mayete ase we main test no say frame me here dem ti adekode no a ehia wono se wamma awurade anhunu de ehia wono no a o ma meye obi so anye ne se so Yankopon mi ya de ye hia de nyina ti Yankopon mi ye hia de nyina ade nti na osan hwe se ye san ye de enfriend ye se ye hia ye ye papa kire ye ho no Yankopon dim obi bia onimo o ha nyina na so wu de a wo se ye ne se wo de o so de afriend enti wo de ne se wo be sori a wo be friend na wo friend no de a eno ansa no so betima ye ne de so se ampa me ba be tiu na me ka one ma ahinta wo nyina enti se wo wanye wo de no na wo hwe se onyame wo hwe onyame kwa so be ye wo de ama wa onyame onye ne sa amen amen because it's a communication we are giving first to God and we listen from God ye de ma onyankopon so e de ama ye enti and pay a coin back one, ye faso ma a gidifo ye saka ye here dear, a bra ye conya meaning. Enti se would dog sell bompire, hallelujah. Se would not win empire born, win pabacoma, win pabo who any jar, and that day me Yamia semi cosia. But when ye say, one so, win up daje, sorry the shoe, a tenor one passo, sell better form, sell beginaho, overcall a fan baby, send Mark 1:35 Bible say you should call a sinner so far baby na okobom paye eye say obetime apie akogire baby na obom paye ana so bekwa sorry dem sanopa som koso akọ de ho akohyem akobom paye bi ansa na wakọ wadwuma ana say wankasa wo dem ho no wankasa no wankasa say obutu wo mpa anim wo da fom wo tase kan wakonwam na wada wo nyame ase na afọ wo de wo hawo atunenim na yenken kan Philippians chapter 4 verse number 6 no asem bi wo ho na yenti Philippians 4 ngoma 89 ne nsensan ya eye ensia no yakọ mon na nwenwene bibiara nham ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaibɔ ne nkotosere ne aseda ma mo adesere nnuru Nyankopon asom amen amen hallelujah and ope was say ma ye na nwene bibia ho so me say ne han so de anu e de eni nipa da dwena ye bo wi ase e wurade se ma ye na nwene kwase na mbom no ade nyinaa mu no ye mfa enkotosere aseda ene enkotosere na ye ma ye mpaebo enuru ewurade enim ade nyinaa enti sabren ebren ebre paw enye bre paw wo sei okwan ba ko pa a kristofo onyame yi asi ho a ye hia de betumi amba eye den bra ye de ye hawo ekwa mo na nwini bibia ena so de Ghana hayi ni ye baabi enyame so ma ba bebi adwenwa go so sika sem awari asem adwuma asem
nti adwendwen adɔɔso but onyankopɔn ɛyɛ mpaebɔ tiefu nti na ɔde ato wɔ ma yɛn sɛ ma yɛn na nwene ho ne yɛn yesu sɛ yɛyɛ haw no what the young fan young pipe. Inti that means say he's giving us another way say so better baby I drink kasa M1 fani na young pipe. Yeah, what better will be to all kasa. Obi betima sorry if you are not pa akasa if you are not pa ko see ni no more mpaye ba kokra. Because I kasa. But there's a moment to pray. Ebra wo de wa koma na wa dwene nyina si wo nyankopon so na wo hu se wo no na wo yɛ mpaebɔ tiefo na wo de wo haw ɛkɔ n'anim no ɔsenti man na nwene biribi ɛnhaw ho na mmom no adeɛ nyinaa mu no fankoto sere ɛne mpaebɔ ne ma wade sere no enuru anim enti ye bisa sɛ so wade sere sɛsie ɛwɔ nyame anim anase wɔ nipa anim ese asam to ogidi ni sɛsie ya no kɔ obetia kan sam ni nyina by a kwan ba ko pa odi esi wo say that is the only way God has appointed for Christians to get their needs no ni e kwan ya agidi for ye be fa so yensa be kan ya bisade enti sɛ unfa what how enru awurade asomo a umpa ebo no enru awurade asomo a awurade nso nyanye awurade onye opese wo oka enti fiase baby a wo bia fire mpaibo fa ye enkoto sere ne ma mpaibo no enru ewurade enim amen yenhwe ofa etoso enan no o say it is the way out of all troubles worries and anxious o say eye kwan ba ko a yitimi free ye haw ne ye kwanana anyina eniema a edi enso na hye yenso no empaibo no eye kwan ba ko a onyankopon fa so eyi ye free na eye no kora na yenhwe Philippians chapter 4 no verse 6 and 7 ye ko 1 Peter 5:7 so okay so for your Philip 4 Matthew 9 ne nsensan ya eye ensia ane enson no yenti awurade ase mo na nwene bibiara nham ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaibo na mo ade nyinaa mu no momfa de mpaibo ne nkotosere ne aseda ma mo ade sere nuru nyankopɔn asom na mo ade sere nye den enuru onyankopɔn asom na onyankopɔn asomdwie a etra ntiaseɛ nyinaa so no bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu mu amen enti o se maye na nwe bibia wo na mo ade nyinam yemfa nkotosere empaibo na yemma yade sere enuru onyankopɔn asom enti ahai ene adwumanse ya hawne be firi mu a anye se duro awurade anim yamane ye no ye be firi mu a anye se aduro awurade anim eno nti esese obi bia wo yo gidi ni no saa kwan we baako ene se onyankopɔn ayi saa brand de asi wo tu wamaya hunu se eno na bem ye firi ya haw mu o haw ne sen wamane ye ne sen de ye da wo so bia no onyame asɛm a waka ne se ye ma ye mpa bodu na som nko ade a ene na no so be ya na ye so it's yen say ye betumi ama ye haw no aduru ni eno na te say empire no ye ka kire no mo ade sere eduru awurade ni enti si ye bekoto asere awurade me haw ni mama ni no onyankopɔn ohwe saa kwan say yen de saa haw no beba na ni ansa na ye hunu se ono so ahwe se obeya amaye na mo se ye transe ka se onyankopɔn nim onyame nim mane a mekom enti obeya amame me mo mpaya enye sa o se yem fa ye hawo ne dadwen enyina emre nim yem kan 1 Peter 5:7 no enti onyame asem Petro ngoma edi nkan etinum ne nsesan ya eye nson no momfa mo dadwen ne haw nyina nto ne so efiri se odwene mo ho
amen amen ɔse afei deɛ wo ba afa deɛ ne di kan ɔdadwene ɛne wo haw ne nyinaa nti saa nneɛma mmienu yi ana ɔkan baako bɛtumi afiri yɛ haw ne ɔma ne ɔdadwene nti yɛdadwene a ɛwɔ yɛn so no onyankopɔn apɛbu kwan bi ato hɔ sɛ ɛno so na yɛmfa no yi saa dadwene no ɛmfiri yɛ so nti mekɔdaa na medadwene da me so no ne yɛhia ne sɛ matumi de yɛdu awurade anim deɛ a ɛne ɔbɛyi na mu mpɛno doɔ no a mede haw no ato me ho so na medwene ho wei deɛ hwan ne bɛtumi aboa me problem de menim obi a ɔbɛtumi aboa me afiri mu wo na wɔdwene saa but obi onyankopɔn so deɛ wayɛ ready sɛ fa wo haw ɛne wo dadwene no ɛto me so fa to me so wɔ hefa mpaebɔ mu nti ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ sɛne ɔkyerɛkyerɛ mu ɛma yɛhu yɛ no bra yɛsiesie yɛ ho ɛde yɛ mpaebɔ akɔ awurade anim na yɛka yɛ haw a ayɛ dɛ ɛda yɛ so akyerɛ no nti mpaebɔ yɛ adwuma kɛseɛ nti no sɛ ma yɛ nyae da ɛbɛtɔ biribi wɔ ha na yɛ haw ɛtɔ biribi nso a adeɛ bi onyame yɛ na sɛ sɛ woyi onyankopɔn ayɛ nti ne nyinaa ɛka ho but 1 Peter 5:7 sɛ momfa mo haw ɛne mo dadwene ɛnto me so ɛsan sɛ ɔno deɛ ɔdwene ɛnɛ deɛ ma ogyidi ni biara te sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ bi a wohwɛ biribi kwan na wo nsa nka yɛ anyɛ nkyɛ sɛ onyame nwene wo ho ɛnyɛ saa yɛama saa nneɛma no sɛ neɛ honam nneɛma bi a yɛnyaayɛ no ɛɛpa akyerɛ sɛ onyankopɔn ni hɔ still n'asɛm no egu so yɛ adwuma because Bible sɛ ɔso ne asase bɛtwa but onyame asɛm baako koraa de ɛntwam nti onyankopɔn ɔyɛ nnora nyame ɛnɛ nyame daa nyame sɛ nnora ɔyɛ ma ebinom ɛnɛ nso ɔbɛyɛ ama wo ɔsɛ fa wo haw no ɔdadwene no ɛto ne so nti sɛ wode to no so deɛ a ɛneɛ na ɔno wɔ ho kwan sɛ ɔyɛ wofa ho so ɛdeɛ ɛma wo yɛnhwɛ Psalm 55:22 David adwonto aduonum enum ne nsensan yɛ aduonum mmienu no dane wade so ato awurade so dane wade so ato awurade so na ɔbɛsɔ umu ɔremma ɔtenenini ntwe ne nan mu da amen ɔmma ɔtenenini ɛnyɛ dɛn ntwe ne nan tie ɔse dane ade so ano nti that means sɛ woso nneɛma no a ano ayɛ den problem na aba no a ayɛ den no wamma wo kwan bi ato hɔ sɛ kwan wei na fa so wodeɛ fa to ne so na tena ase na adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ ɛtɔ biribi na onipa gyina bia bi na ɛyɛ den a ɔkɔ nyame anim na sɛ ɔde ade no mpo kɔtɔ a na wasan kɔtena ase na wɔdwene ho ɛkwan bɛn na onyankopɔn koraa bɛfa so yɛ tie ɛkwan yɛ wɔ nyame bɛfa so a ɔbɛyi wo no deɛ no deɛ nyɛ wo wasɛm ɛkwan na wɔbɛfa so no deɛ nyɛ wo wasɛm na mbom no wo deɛ no a ɔsɛ yɛ no na woyɛ because tie Israelfoɔ akwantuo kɔduru ɛpopɔpɔ ho ɛdeɛ bɛn na ɛkwan na ɔmo dwendwen sɛ onyame bɛyɛ dɛn na wayi yɛn wɔsɛ wo dɛ monkɔ m'anim Moses fa poma no kyerɛ so nti ɔyɛ ɛsetie no ɛna onyankopɔn so yɛ dɛn ɛpae popo no onyankopɔn Moses anka nkyerɛ onyankopɔn anka nkyerɛ Moses sɛ mekɔ akɔpae popo no nti Moses kora wo nim ne onyankopɔn bɛyɛ nti during the prayer no so onyankopɔn kyerɛ sɛ yɛ mmɔ mpae na wɔbɔ mpae a ɛpae onyame bɛfa so ɔbɛyɛ no deɛ wo no ɛnyɛ wo wasɛm baabi ɔde bɛfa no because onyame onipa kwan yɛ baako onyame akwan dɔɔso wɔde fa ha na yɛ yia ɔde bɛfa ha ama yɛyi ɛnɛ no pɛ bere a wotie mi wɔ ambassador awa yesu yi sɛ biribi akyerɛ wo so a na sɛ nɔpɛ bere onyame asɛm yi kɔ so yi a no wode yɛ mpaebɔ de a onyame a n'akwan dɔɔso no ɔmmra wɔn sraban mu ɛnɛ anɔpɛ yi ɛwɔ yesu din mu amen na yɛtoa so afei bra 34 verse number 6 David adwontoɔ no ti ɛyɛ aduasa ɛnan ne nsensaeɛ a ɛyɛ nsia no yɛntie awurade asɛm ɔsi ohia yi tenaa mu ohiani tenaa mu na awurade tie no ohiani tia mu na awurade tie no na ɔgye no na ho hiahia nyinaa mu amen na ho hiahia nyinaa mu
wɔse na ohiani no ne na onim sɛ ehia no amen saa ahɔ asɛm no nyɛ sɛ obi a ehiani a sɛ obi a sikani ni botom asɛm na mo ne na onim sɛ ehia no saa nipa no betia mu hallelujah enti sɛ no pay sɛ bi ehia wo de a wo tie mo frɛ awurade afrɛ awurade de a ɛne na awurade bɛba bɛyɛ den aba bɛyi afiri ɔgye ne free ne na onyina so ofisi wɔ no so ohiani tie mu etie mu na awurade tie no na ɔgye no na ho hiahia nyinaa mu amen wɔse ohiani no ɛyɛ den wɔtie mu nti wɔtie mu no ana awurade yɛ den ɛgye ne free na ho hia ne nyinaa mu nneɛma na ayɛ den ama no awurade yi ne free no ɛnna anɔpa yi menim deɛ ayɛ den ama wo sɛ biribi ehia wo sɛ ne nka so bi ohiani a ohiani ni onipa bi a ɔnhwɛ biribi na saa deɛ no onim kwan a ɔbɛfa so anya in his mind no ɔkɔ off onni any way out when he say nipa obi a poor wa failure nti say no onni way out to come out again onni kwan bi ɔbɛfa so ɔbɛm nti that means say ehia no a onni kwan bi a obi a ehia no say o another way no ɛno ehia no ahokyere na aba ahokyere de betumi aba na mo ye wo hia de that means say what pass we free ahokyere mu akodo ba bi a there's no way out of you ɔse saa no ohia ni no ofini hia no mkropo tie mu frɛ awurade na awurade tie because na wakaya kyerɛ Jeremia 33:3 say so frɛ me hia dem enti wo sɛ ɛne onyame asɛm na ba besi so pɛpɛpɛ hia dem bra wo susu sɛ ayɛ den ehia that means say wo nipa ɛmoasa obi a wunnim wa bia mfiri baabi abi saa bere no frɛ me na mɛgye wo so na mɛka wo sama kɛse hallelujah amen that is why David ɛde akoma pa sɛ wɔsɛ ohiani no tie no ohu ne ho sɛ indeed I am poor, I am less privileged, there is no way for me to get out, but I have got that there's God who answers prayer. Afei na mehu sɛ onyankopɔn bi etie mpaebɔ nti Bible sɛ ohiani no a wonim sɛ hia no wɔteɛ mu ɛna no pɛ sɛ ɔbɛka me ho ɛwɔ ambassador awai mu na sɛ biribi ate wo so na wobɛteɛ mu deɛ a ɛne awurade wobɛtie mu amen because onyankopɔn ɛkwan ahorow a wɔyi de asi hɔ sɛ wobɛtie yɛn nti ne nti a ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛn. Point number 5, it is God's way for Christians to have fullness of joy. It is God's way for Christians to have a fullness of joy. Eye kwan onyankopɔn kwan a Kristofo fa so a ye nije mewie peye bra gidifo bɔ mpaye through prayer no ɛno na ma gidifo ye heaven ye nije wie peye etu ye ogidi ni kura na wo bɔ mpaye a wo nije wie peye because of how we betumi the good so ma baabi wo ho a wontumi nya den oni obi kura di ehia sesi a na afia ya kasa but se woni agidi fo hia na mo bompa after the prayer no look at some joy eba wo and I'll pay baabi a wo tie mi bia me se wo de ho hyem paibom because eye ade a onyankopon be fa so ma wanije ewie peye. John chapter 16 verse 24. Yohana asempa eti ye dunsia ne nsensa ye adunu enan adi beduru sese de monsre biribi mi dini mu monsre na mo benya na mo anigye awie mu peye amen hallelujah. Anope wo say adi beduru sese no monsre biribi a mi dini from the day onwards there's no way monsre biribi a wo me awade mi dini but mumisa monsre na monsabe kana wanije ewie peye only prayer se onya agide fo ye sore wo mpaebo mu a ehonu nyankopon yi beye ye busade ye den e de maye Daniel ne mpamfo na adwuma ya hye se went to me
antumi an kyerɛ deɛ nti a wɔn yɛ saa deɛ na yɛde wɔn nyine kɔkɔ no ɔha sanda anadwo no yɛde wɔn kɔgu hɔ no wɔn bɔ mpa yɛ anadwo no nyinaa and wɔn wie yɛ no Nyankopɔn bɛyi wɔ amen ɛdeɛ mu na wɔnam sɛ ɔbɛbɔ mpa yɛ yɛtumi yɛhu sɛ asuafoɔ yɛde Peter ɛkɔto afiase. It takes all the prayer. I will have one nation wakoma mano. Come to my translation and say, hey, yache James 20, yache Peter so ko 12 years or chance you be kuno. Was it and the church continue on pray. The bra won bon paye no nya me be yes nti when nigye no nyina say Peter be sign den ababio and God be so good through prayer no we understand Peter by and then they were them for one century ne emrew be bia wo de wakoma asi so hwehwe bon paye no no na ewade e de wanigye ewie paye no ebeba. Proverbs chapter 10 verse 22. Mebusem tidu ne sensan ye aduonu mienu no Awurade inshira na eye odefo na obre adwuma mfa bi nka ho amen. Awurade inshira ma onipa ye den odefo enti bra wo bɔ mpaye no na wo sere Awurade eno na ma Awurade be ma wo de ehia oso obema ye de ehia yen hallelujah amen obema ye de ehia yen a true prayer bra ye bɔ mpaye obi sasa na so oh na so for na me o how ade ntine se me ko bɔ mpaye ene ye sa de ko de na mi hia no ade na me ko esa ade na me ko bɔ mpaye atira se Onyankopɔn ka Psalm 24 no a o se Onyankopɔn owi ase na de do nyina ye den Awurade dia enti se one tisa this entiase one tiase a o ka se na de me wo ha wa na me ko bo mame ade na me ko hwe me ha no o nipa nchen because nipa ni mu aye de baye empaibo ye bo wo nyame anim no ene de emu aye de eba enti wi ase na de do nyina nipa ni wo na eti mu nyina da enti de na wo pe se bibia yo Nyankopɔn de ade a ana wasa ka kire mo se bisa na bisa na de beba wo enti se wuhu se eye wo de ade a na ba ko hwe wuhu se ade na wo hwe na ya so mesi dia ono betimi dia ma menti ma me ko nchen but wuhu se it is God who owns everything eno na bebo mo wetin se any sade a ense me de compable na me ma Awurade ebi ko na e ko bisa ko Awurade mpe. There are certain things I ye bisa wo nyame anim a Onyankopɔn mpe nti ono krambo no on den on fa ma ye enti esase ye yire ho e wo mpaibo num na ma yatumi eden akwa yenim na ma atumi aboa ye amen. Afa to so nsia no so say prayer is the only way to have the power of the Holy Spirit for God to work. Mpaibo any ekwan ba ko a ema won konkon ema yentumi a efiri won konkon a yede ye adwuma amen. Enti se wo anwon pai a won konkon no krombo wo nyampo na de ye adwuma na ye no kra yenkon Luke chapter 11 verse 3 no and I say 13 Luke asempa tidu ba ko ne sensan ye edumiensa no yeah na se mo a mo ye abonefo nim sede mo de nepa ma moma a empre ahen ara na mo aja wo soro no mfa honhom kronkron ma won a obisa no amen. Wasina mo fom agya no mpo mo a mo honam mo agya no a oya de boyefo ennim ne ma papa de ma wow se Onyankopɔn ayi onyame na yen yagya owo yen no a Bible say ongo ye bone no ono krompo timi hwehwe ne ma papa ene yen hwe ye mai obi episode ne ba ko wie university na se ko school papa se no open pa ye bre ye ho nyina ye boase ye ma benya gina bia bi daache agapa no am say wempo ono kro oyo de bon ye ni otimi susu se ogya agapa de oye ne ma papa bi de ma ne ba na how much more me Awurade say menye sa ensen enti Onyankopɔn a onim yen hawo no ono mo betumi aye amaye eno nti na se ye kɔ na ye bisa na oye maye amen amen. Acts chapter 4 verse 31 asomafo nwoma
eti na ne nsensa ye aduasa baako no na wo wie asɔre no faako a wo hia ye wo soe ba bia wo hia na wo soe na hon konkron hye won nyina mama na wode akukuduro ka onyankopɔn asɛm. Amen. Hallelujah. Enti you say any man pie watch me. There are certain things we say when you graduate, when you there, we need the into me yes no. You will never be what could have degrees in the idea. We met him up do baby without prayer. But say now we real pie and be I will share and who was so. It takes only prayer and everything my baby and I was so. It is through prayer so you didn't in us wakoma gon paibon na di onyame asem so a Bible say paibon no na onyame ma ho so ye I so si ho an bi oh e ho awoso no e de ne ma pa bi e den e bai Acts chapter 4 verse 31 na owie asɔre no faako a wo hia ye wo hia ye no wo so ye na wo ye de na wo bo mpae na wo nyina akoma ye baako wo hiem na wo bo mpae enti that corporate prayer agini for ye hia ba bi na ye bo mpae bi kasa hwe wo nyina ne asam mpae bo ntumi ya na itimi bo mpae wo no ba bi a ekwan ni na kwa ya bie because onyame asama to aso na hon konkron hye on nyina mama na wode mpaebɔ no ne ma de konkron be hye wo ma enti mfaso ba ko se so gidi ni wo bɔ mpae a hon konkron ahoɔden ba wo so e ma wotumi ye den egina wo se na wo mutumi ye den ɔde nam ye ni na wode ɔde akukuduro ka onyankopɔn asɛm hallelujah amen enti through prayer ne ma yetimi nya well established word that you didn't back onyame manchen so mpaebɔ ne koso na onyame asɛm no be fremu a afewu se na tumi so ye den edi akire enti wo wie mpaebɔ no a onyame asɛm taya akire no bria ya ho a wo hia ye no wo so ye enti wo betumi abɔ mpae through mpaebɔ no enema bi a ɛsɛsɛ wo so o abrafo we ebi bibi ɛsɛsɛ bibi wo so wo abrabom na edim paibo anu odin empaibo ifi apomam empaibo ye gidie taya chiri eno na betumi ebie saa ekwan no amaye amen efem say yebre no kono ye hwe ofan to so mienu ewo prayer no mu what to pray for okay say ne yehu yi say adentina asase ye bon why should we pray yehu saa ne ma nsia say saa ne ma nti na say eye onyankopon ena ahye yen se yemompa onyankopon betie yen onyankopon kwa we yesi ho se kristofo mfa so mompa ye enyi ye honfiri ye hawmu de besi se ye ni je be wie pe ne honkon be hye ma enenti e bisa se and what to pray for ade ben ho ena se ade men sa na se ye bompa ye bibia na se ye bompa ye okay yanko point number 1 we should pray for our daily bread. Luke chapter 11 verse 2 and 3. Luke asempa tidu baako ne sesan ya eye mienu ene miensa no na wose won se mobɔ mpae a monka se agya udi hontew wahenie mmra ma yɛn daa aduane amen tio niema asase ye bom paye enti no that means say our daily bread ne kra na asase bom paye da onyankopon fa le wo sika o so mi wo sika wo ho nti mi hia sai me ko akwa bom paye bia even na dia na kra onya aye no wana aseda wo aseda na ye mpaebo ese wo da onyame asese onyankopon ama wo aduane ya wo ba bedi because obi nso epe saa kwanya na wanya no bi wanya 81 ese wo da onyame ase wo na wasere wade se enye mama me we dia mama da na onto aso enti eye mpaebo we need to pray for our daily bread and the two is pray for personal needs ankran brabo wan kasa ehia de enti ese wo bom mpaye Philippians 4:6 no
one kasa personal needs and needs dia ehia esese obo ho mpaye Philippians chapter 4 yeah verse number 6 Philippians 4 ngoma 89 sisan ya eye ensia no Muna nwene biribi biara nha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda ma mo adesrɛ nuru onyankopɔn asom amen na yewia momma na ade nyinaa momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ na momma ma adesrɛ nuru onyankopɔn enti one we pray for our needs, pray for your daily bread, pray for your needs nti wa hia de no ka kyerɛ Awurade fa de hia wono fa kwa Awurade anim emfa nko nipa bi anim fa kwa Awurade anim 3 pray for those in authorities ese ye bom pa ye no so a kwan men na hefa na ye bom pa ye ba se ye bom pa ye nko ma ye mpanimfo enei so hu ne ye bom pa ye ma ye mpanimfo Bible say ye bom pa ye ma ye mpanimfo na ye kenka nyame se 1 Peter chapter 2 verse number 2 Bebacho making kind Peter Timothy first Timothy sorry Timothy ngoma edin kan yeah etimienu ne nsensan ye baako ne mienu no na afi die edi ni nyinaa kan afi ni edi ni nyinaa kan mitu mufo se onye nkotosere ni edi kan mpaibɔ odima ne aseda ma nipa nyinaa aseda ma nipa nyinaa ahemfo ne won a odi tumi ahemfo ne won a odi tumi nyinaa na yatena ase kom na ye ho adwoyen onyamsompa ne abrabɔ a ɛho ye nyam nyinaa mu amen amen so bo nti asasa ye bɔ mpaye enye memba ambassador awaso baby edu no osi ye mo mpaye ma ye mpanimfo na ebere wei ye ko bɔ mpaye ma ye mpanimfo so da bi ye mpanimfo afere en sa na obi mpo be kasa ene sa da ye mo mpaye ma da bi wasi ye mo mpaye ma se ne ba ya betima tena se jojo enti an sempa ba nkoso ama wogidi ni abrabo wa brabo na hoto ntumi ba without prayer say ye be mpaye ma ye mpanimfo because nipa na obedi yen so say ya mo se wo nyame honhom e be kata ne ho ne so na afa na dwene na wo odi edi yen so a ne ye say ye mo mpaye ma wo dia enye honhom bi ya betima afa wo mu aye de opa bi ya enti etwa se ye yagidifo yi ye odima ane nkotosere na o kan o say one odima se wo di ye di ama wo ene nkotosere ke bi ye koye nkotodwanu sere e ma Awurade se Awurade edi won ebesi yi obema wo nyansa Solomon nya nyansa o tumi toto ne yema di sa ne ye mpanimfo so se ye bom pa ye ma the last one for prayer no pray for all men 1 Timothy 2:1 Timothy ngoma edin kan no etimienu nsesan baako ho na afei die edi ni nyinaa kan no mitumufo se onye nkotosere mpaibɔ odima ne aseda mpaibɔ ndi so for one se ne ko no se woni pa obi okotosere abɔ mpaye so what you say okoto asere abɔ mpaye ene de odima ne aseda ma nipa nyinaa nipa so yo obusuani so onye obusuani o pa wasem se wo mpa wasem ebe den so se obi a wo mpa wasem so na abebɔ mpa yama no obi a wo mpa wasem na abebɔ mpa yama no but Bible says say wo mpa no adentie because won ko atini mu ama wo mpa wasem no se wo bɔ mpa na yo odi mama na sa ho mfuni mu nipa no no be amen enti esese ye bɔ mpa ye wa me yo gidi ni ade ba ko a eso ka no nya adwen sa kira no ye se bɔ mpa ye na nya nko a bɔ mpa ye ma obi bia o ma me ka ho o papa ka ho o nua na ka ho won a edi tumi obi bia ebre no ekwa wiye eno nti ye behwe de etwato na afoi ye de akwa Awurade adom a ye beto aso da foforo yeah pray how to pray to God through Jesus Christ eno de ye fa mu ba ko pe na afoi ye de esiwo how to pray through this, Jesus Christ. Point number 1, pray continuous. 1 Thessalonians 5:17. Na edin nyame asem. Thessalonica ngoma edin kan etie enum ne nsensan ya eye edu enson no.
munyae mpaebɔ da munyae mpaebɔ no da ye babe wie ye mpaebɔ no ene asem say the ma ye nyae mpaebɔ da prayer your topic for today is prayer mpaebɔ no ana waka kyerɛ nse ene nyina na wie ye no mo ma ye nyae mpaebɔ da ntia no pai hwemanim ba bi awo bi ani di mu ba bi awo se o yo gidini unyo gidini wo kwa sori onko asori Bible say ma nyae mpaebɔ da wakwan ne wadwen nyina ehye ewade ensa na fa wo ho nyina to no so sanse wono na obeye ewade nhyira ena no pai se wonam na dom so ede onyame asem ama ye tese an fa na Jeremiah 33 verse number 3 o se frɛ me nya dem na meje wo so me kan wo sama kese ene niema hinta a woni wo ewade nhyira wo Yesu di no amen. Amen. Okay. So for your mom pie. Iba cho ye bompae. Papa ya koswa de aseda ma se onam wadom so ede wasem abreye. Wo si wasem buo mahan e mo bakwase ampo hunu nyansa. Wa ma ye hunu se etwa se ye bompae da ye mre ho. Wo se ye bompae bribia eno na ye betumi adi obonefo no ni ne dwumadie nyina so nkunim. Na ye yi nnesoa ne ohawa ededa yen so no afiri yen so. Ti masere wa wurade se obi tie ye na ne mpaebɔ abrabɔ atɔfɔm a ma wa hoɔden ne wutumi emowura ne biewu na ontumi ensansori nyina ne naso so obi etie ye na mpaebɔ kura omobia masere se na wasɛm so Kenya no ne free sabreko obɛhya se wonne wo bedi nkita ho wɔ mpaebom masere wa wurade biewu se obi biara wotie ye na ohaw ni amane dadwe bi da ne so owura fa wo nsa ka no masere wurade se ni oyare wo besa ne yare ni wo haw ni amane ateti mu no wo betini wo nsa nkyere ne basa wo no so wapai wo gye ne fa wo de di ama wo saa no makoso asere edi ama adwumakuo yi a owura da ne da wo ma yakwanya na ye de wo nsa mpa ede bre amfo no masere se ma wasomdwe entena won so obi biara owura owo adwuma o chinchin fidie de maye ma wo basa ento won so won hawo no na mane won dadwe no koda na no wa yie firi won so na owura yakoso ade animonyam hye ama ya da wase se owura de wobra waso ase na wutie yen e wo din Jesus nti amen yo ewade nhyira mo na ye nti aboafo no de no biu na afei yenhwe won a eboa yen dwumadie em ye de ambassador awa ba makwan so ene eye Hytvgh Estate Limited Hytvgh Estate Limited wo Kaswa Kalabule beside Star Oil no enchemu ho a na wo ubowura ho a won sa be ka wasase na watimi akwakosi wudan number won jesu ni 0243 708485 0243 708485 eno na hansu ogofro no a osabeka won no baba beje wo asase afenso Sarabov Hotel waboso ngonye na no kwan ne so ope baabi adadwojo ho pe baabi ayo ho yi a okwa na ombema baabi kama enenti first our number 0242 222275 0242 222275 amoso wo nyenya no kwan ne so nti wo nam kwan Cape Coast kwan so baabi ana ho wo pese wo nya baabi dadwojo ho a ubowura nyenya no kwan ne so a wo ho na wakwa da hwadwo ho afenso Christ Ambassador Church International no asafo no eti no enso eboa madwubadie e de ba makwan so enso open pipe open futu bia philosophy penny was number iso 0246 235676 0246 235676 asoro kese no ewo Kwashibu Rect Academy echi ho a eho na asafo no ba kon so wo Abrekuma Bokoboko Junction eho na ba kon so wo Kaswa
ana kaswa obom road ehwa ura kwana so kakra obekọ no ehọ na wo efre filling station bi so filling station right any ekwan no opposite ugbowura so aho obekọ na so no so ewo ho ekọ na SS quarters nso a adonye ehọ so asọrọ ba kon so ewo ho ewade enhyira mo nyina se wachi ye wo Yesu dim amen. Today, my tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes in a blind, he cannot see your teeth. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what comes my way. Comes in the morning.